na mo akwaya abo adumasa ba bi ewie anapa me di video ba ko bai enen so ewie nso me sa de bi aba ye di kan me echia mo na ma stress mon koso a na mon subscribe to my channel no na metimi aye dodo video no dodo dia be cheche ni amum mi hu abrantie bi sesi a wo Facebook Seminim TV station bi o se dia wo gina wo ka se Asanteman Asikadwa no omo kofa free Denkyira edi ya atro ni Asikadwa kro ya enkrofo otwa ntro so omo kofa free ha aden se ana edwaben hene na nada akwa yadom ne kofa Asikadwa no efe ona kodi ikun nanim efiada na eyi toye no ntimja kari toye no na ofa Asikadwa no nti wo kokwaje Asantehene kwaje Asikadwa no free no ho edi atoro nie Asikadwa yi wo mo de bai wo mo nsa kan emma ntimja kari mpo frey se won kwaje Asikadwa no mra no na ye ohenkase eso wotena so Asikadwa no bai ansan wo ko Denkyira kon hey debi trono dos aden o time be na individuals bi ewo etia history ewo tia Asanteman enye Denkyirafo because Denkyira nana Denkyira hima ekasemu no utia owo o kanokre no wani die sronko enso ma otumfo ena owani die sronko ema friends say abakosem enti Denkyira mpanimfo no enyina ene nana Denkyira hima ensem omo kan nyina nse nokre na Denkyira ene eyo man kese a na odi enkura ekeka bom be ya Asante ni nyina so nokre nso so na nso so entokwa no mu ena Asante di Denkyira so ma Denkyira ehweteye na wajitum enso se sabre no na Asikadwa no abadada enti dia atro na brandi ogina wo keken enso wo kan ebi nso beje adi because yempa asua yempa tie yempa kenkan enti atro bia obi de be ka ase opese ogu obi ahenie hu fi no ni ese edom ani so de oso ntakrache enti monka no kore kakra se me medican aka me se me nchi free tachiman nanso enam akokon nti ekopie Denkyira dia so fo mabusuafo ena aware ene esade ye bepie nsuta Asante nsuta enti mi free baby ya enti adan ena yenka nokra ne yetwa ntrosa munsua mo abakosem ni ye na monka nokre wo ho na munya ahia eyemo wo ya dan ya wontimi mre obi ahini asesa wo ka wo de na ya wo de edi anso ni sumamfun ya emabuno bi asua ne wotan hunu emabuno bi asua wo yesa mo awo kan na wo ye ne kasimpo medican akasa Asikadwa no se foforo bi ko ho eka Asikadwa no ankasa ho a eye okon a Asante ene jaman kokon ye na abu Kofi na Asikadwa wo ye Asante je na kwadwa Denkyira jaman hene na abu Kofi nso ye jaman hene Denkyira jaman enso na Asikadwa wo ye Asante kokon je eno nti na mre bi na meka se na suma hene asem o ka se Asante enni no so da no enye no kore won kratam ebi onya Asantefo no mpo ebi na twereye abrofo na no mo ha sa abre no nyina o mo hu no mo twereye na ya bakosem eda ho dadaada ada na abranti opese otwa ntrosa obi obeka se Asanteman kwaje Asikadwa free ntimja kare ho no enye no kore ebi a obeje bechinyi nanso de ope no fa de opese uhunu no hunu na se wansua no kore na se wode obi hu ahi eka asem a
anaasɛ fa asɛm saa da bi na wobɛnu ho ahu sɛ mehu yɛ anka ɛfiri sɛ saa nipa no a wodii n'akyi ɛde yɛ saa no bo sɛ ɛnkosi aga na ɛmmoa wo ne wasefoɔ daakye nyame nhyira tiefoɔ nyinaa meda mo ase